Atiefo Ahaye African History and Heritage TV. Yamamajo Emamakwaba Ediba African History and Heritage TV so. And so most for historian Dr. Kojajemai and Asabri Magia Kunya Mede Kasebo Aimuede Ebremo. Na senia yedikane akam African History and Heritage TV yentan obi na mom yebotae ne se yebe kyerkyere Ghana fo anase timamufo se beyo na asem bia omanfo entiase no wonom ebetiase ene sentino ye TV we so de ye dwumadie nyina no eye adesua enye obi ho adwemmone ene yenya Davida eye adesua enti asem bia ye be kankyerkyere ye de beba no eye mawo ano wafa mu aba ba bia ebekọ atia no nsoso no na wasakram anase wasakra usuban sana yede tena oman mu na mum no enye yetrimuka de biarada se yebefa panim bi ho etan yebefa ohene bi ho tan anase politician bi ho tan ana obi a oditumi bi ho tan se yebe hyada agunanimase na mum mo hwe ye nkyerɛkyerɛ ya niema asisi oman no ma omanfo entiase no ene ho nkyerɛkyerɛ ena yedepa eno nti ena Sabri historian Kodu Ajemai maji akunwei na nne kasebo no aeda pono so no ene se ebeji ntreha ewo abefo kasavidi ntenten so Wobrekwa National House of Chiefs editu biase ode nhyehyɛ bi ba sene yebeyo na ahemafo amanhemafo nso ebekwa akodon National House of Chiefs eno ema ye na wote kokoso asanteman ewura ebeto na nuntuo se onye onyentum ene nyentum kina ma obi ensesa na mamre African History and Heritage TV yete sanu yedimu enkyerɛkyerɛ ebai na yekoya nim no amanfo frefre TV no so ye private number so ebisabisa ye mu asem enunti ena Sabri so yatna ase se yede kasebo foforo bi eba na no ebehye ahemafo de no a yedi kan de beto monim no ebehye mkana anase ebe wai ani adaho ma African History and Heritage TV atifo yati aseyi ne yahunu o oman mu ne se ebribia no Ghana as a country anase Ghana as a republic semrabi eba eya na mrano anase abind the mreba the substance of the law anase emrano the value at the papa ewom a ebeboa temamufo no eya na yenhwe saade no na mom esanse oman no yewo various tribes enti no yehwe ne se mrai kura ebai ebekwatia tribe bi anase nipakuo bi amamre ene ne kro ne basa ene yehwe no na eno soso no emfam puntuoma na mpempi kura no eya yehwe president no a ote akonwa so no ne tribe ofrim eno ne yede hwe ne yede interpret law no anase ya de akire mra no ase ekobasa na binum akotia so president no o free tribe foforo munti e na opeso opode samra no ba now senhweso no emra PNDC
na Owura Rawlings, Flight Lieutenant J.J. Rawlings, na odi animu no. Wode mmara bi ba oman yi mu ane ye frɛ no PNDC Law 111, Interstate Succession Law. Na no na security tiane sɛ so obi wu interstate, obi wu wɔ breko a wanyɛ wela, wanyɛ nsamansew anto ha, kwana FCC yɛ fa so eche na japade. Na yehu sɛ na japade mu che no fa kɛseɛ na ɛsɛsɛ ɛkɔ ma ɛhɔ. Enti yɛna kamfo no a na yɛdi nadeɛ no yanhwɛ ne ajapade fom ɛwom sɛ emra no ɛnyɛ political right na na ɔka ho asɛm, ɛyɛ property right na na ɔka ho asɛm sɛ obi a wawu agya ne ma no yɛkyɛ ajapade a ɛsɛ ne ma no ɛne kunafoɔ no enyamu kɛseɛ ansa abusua no nso anya bi. Emra we ɛbaaye no yɛn akamfoɔ ɛne agyegyina mu kɛse sɛ no emra we ɛbɛsesa akamfoɔ yamamrɛ na ebi kura na ɛhwɛ ne sɛ Rawlings no ɔyɛ ahonani esan sɛ ahonafoɔ bedi agyadeɛ nti ɛno nti ɛna Rawlings de saa mmara no ba sɛ bɛyɔ na ɔde ahonafoɔ amamrɛ ɛbɛsɛe akamfoɔ yamamrɛ. Yɛka saa asɛm no ɛwɔ Ghana ha. Nanso wohwɛ mmara no a PNDC Law 111 no a ɛbaaɛ no a agyadeɛ na ɔka no na ɔka ne wɔ agyapadeɛ fam, nyɛ sɛ na ɔka ne wɔ political right anaasɛ ahennie fam. Ahennie fam no deɛ wɔ hɔ ɛyɛ nadeɛ akamfoɔ wɔ kasabebuo bi sɛ niwa mansan yɛ a wɔ faseɛ ɛnni adeɛ ɛwɔ hɔ. Na mmom na PNDC Law 111 na ɛka agyapadeɛ ho asɛm. Nanso akamfoɔ no yɛnhwɛ ne saa, yɛnhwɛ the value of the law. Na mmom yɛhwɛ ne babia nipa no a president no a na ɔte so a na ɔyɛ amrani tribe ofirim ɛne enya adwem bi sɛ sɛ ɔde ɔno na gyadeɛ no a odi efisɛ amrafo di agyadeɛ ɛna ɔde bɛsɛe akamfoɔ yamamrɛ ɛkɔɔso bibree. Nanso yɛnyina ebedi adanseɛ sɛ saa PNDC Law 111 no bae no ɛno ɛne ma awofoɔ bebree papafoɔ ɛyɛ responsible ɛwɔ akanma mu ha deɛ kane no na akanma mu sɛ obi ɛware ne yera na ɔne ne wo a ɔno ɔbaa no esifie kura ne yɛte ɔtim na sɛ owu wanyɛ wela wobɛhwɛ na busuafoɔ abɛpamba na frifie hɔ na busuafoɔ no agye fie na bɔso na so okokofoɔ ɛyɛ japade a na busua na fa na ne mma na wawo bɛ no yeso omfiri ya busuam oni akonwa enko ya busuam nti no yɛhwɛ wɔn ne ya pamba no ɔde ne mma no afiri efie hɔ anaasɛ ya kyɛ japade no ɛde asisi wɔn sometimes kra no a yɛmma obi. Nanso PNDC Law 111 no ɛbaeɛ no ɛbɛboa yɛn akamfoɔ ɛno ne ma ɛma binom ekunu wu a japade no ne chochomucho no ne dodoɔ no ekodi ɛma no ne ɛma no aside. Na sambre na ne nyansa wom efisɛ onkɔ wo obi ɛma wiase a wo no a ɛso bɔ ne dwetire no wunkowu na yempam oba no a wawo no sɛ onko efisɛ ofa ase ade na akamfo ye dinti wo hwɛ saa mbra no a saa mamre no a na ɛwɔ akamman mu no a na enya mamra na ɛyɛ amamre papa ɛno nti PNDC Law 111 no ɛbae no akamfo ma in particular ɛboa wɔnom akamfo enkwada ɛboa wɔn no akamfo ma ne wɔn ma ɛboa wɔn bebree ebisi saa bra yɛ wɔn yi.
na mom ne ya hu ne se bribia ye de emra bia etesa eba eya na ye ya kamfo no ene ye kasem na ne na no ye de ba ya ekoba se otumfo eto na numtuo se wonte ase ye ba ya ye kamo asem no ebinom misinterpreti ade no ben hwe the value of asem na ye kan anan the value of nchechiremu no ayede ma no ne boa esom na mom behwe ne ani so na mpo no kra no ebinom kase yempe otumfo asem Davida otumfo yempe na asem sei wa wo mpo otumfo asem no emfa aduane ensi table so na mom no otumfo okitadom oyo hempon oyo hini bia wiase nyina enim no na ohina wiase nyina enim osa no se wo kasa na e carry weight wo kasa na mu edru na kasa na mu edru sa no se koba se babi no yantreno ana yantrem ebetim edi oyene aba oman no enunti ena otumfo etuna numpuo sa no ayeba bize owo influence okitadom na oka dom kase no tie na wiase nyina so enim no ye de Ghana mrabi ba na odina no tumse onde wonye ntuma na the foundation of the law no anase mra na ye de ba no ne fapem no na ewoso na sa ne tie dia na esese yeti sidwom na ye kyerɛkyerɛ ya dwen efa ho ebiso otumfo oye nipa ebia na ne ntrase enye adwuma enuntia na no efa ahemafo de ye no enye no nko a enye da edikan a otumfo comment wo mra o man Ghana ye de ba ho enunti na sabre ya je akonwa se be kyerɛkyerɛ niemam na Ghana fo mutim aye mo fine odofo subscribe na share na ma adofo nkae emra enya kasebo bi entie na producer yese abo kokuo ode ne suman ne nani ne santino yede land law eba Land Act 2020 Act 1036 otumfo passe comment wo ho te senia ahemafo de o passe comment bi wo ho se on de na sante amamrem de o makwan ma obi metiti aso no enti producer yenko ahoma so na yenko tie sabra ye pa Land Act yi ho ntoma no asema otumfo ekafa ho. The Minister for Lands and Natural Resources, Samuel Ebujinapo, led a team from the ministry to explain the new Lands Act to the Asanteman Traditional Council. This was at the request of the council. One of the principal issues that came up was the power the new act gives to subjects over the sale of lands. Samuel Ebujinapo explains. To say Nanano and our stools stand to possess a fiduciary duty. Fiduciary duty in anything. The chiefs are caretakers of the lands. They hold it in trust, so their subjects can demand accountability even in court. Subject this year will be a shawase, a bit mastery, a jinaho, ako court say, oh, Sebio, senior, Aconiano, and Nasenana, a faso audition assassino, a Kutia Marano, and answer on Cheso Quaya, a dim faso, a ba, a mining. So the fiduciary duty of Nanano, as expressed in this act, it's important that we emphasize on that. Nanano Munkunta ma branche biara. Branche bia ni wo kron mo betumi akasa Nanamo Munkunta ma no da. Empanyimfo epoano no wo na gina ma nanan wo na timi de tu anim se Nanano sabe ade a waye ni sika a wafa amfa ama ye ni eno na ne ye ka ho asem
Yan ye bu nkonta na enso nya se obi ate ho ba bia no asori ene na mahenie no wo hene fa ejina America za mpakrata ye tintim ebi wo ho a efa ba bi fo ho de aye nti ne atro yanso ye hade yanso ye wo yan hyehyɛ wo hakama we asema otumfo ekafa ho no na yesika kum yegine kwakuo no mate enti mensa metoatoa enkum atiefo masoboa nia otumfo kaaye ane se onde babifo se ne ebia babifo eye no nti e masa amara no ba no na santima mu de ahemfo bu nkonta na kwabrani bia ni ho a ono nam streeta obetuma be gina ohene bia nim se ohene no emu nkonta eno nti ye be kenkan Land Act no na ya churchrim na ya kenkan nkenkan sembi so efa nimdiefo asemo abaka fa akanfo anasa asantefo ya saase ho asem ana ya saase mu ajapade eho asem ya san akenkan eno ma atifo mo atie. Now, Ohio Land Act 2020 Act 1036, page 18, part 2, or say Land Administration and Land Management. Section 13, Customary Land Management. Ye can free Section 13, Clause 2, Econ. Or say a chief, tendana, clan head, family head, or any other authority in charge of the management of stool or scheme or clan or family land is fiduciary charged with the obligation to discharge the management function for the benefit of the stool or scheme or clan or family concerned and is accountable as a fiduciary. Nasi chirene se obia oya ohene abusuapanyini tendana a ohwe asase so no ujina bia ewo mrem ne se ohwe asase so no e de amawade hye asase no nyawo dia enye personal property enti ohwe so de ama adehye no abewo wobusua no mu no na saa ne tie dia na brano no esese oyeden esese ubunkonta etre adehye ozi a chief tendana clan head family head or any other authority in charge of the management of stool or scheme or family or group land shall be transparent, open, fair, and impartial, making decisions affecting the specific land. Near all can say, obi oye hene tendana masa busuapanyina ohwe asase so ediama wade hye no de esese o ma perepere ye ne nokredie eye adwuma efa asase no a ohwe so ediama wade hye no. 4 or say a fiduciary under this section who contravenes subsection 2 commits an offense and is liable on summary conviction to a fine of not less than 5,000 penalty units and not more than 10,000 penalty units or term of imprisonment of not less than 5 years and not more than 10 years or to both. Ni ochane se ohene anasa busuapanyina wo wamunkonta brano no efa wasase a wohwe so de mo abusua no wamunkonta nkyerebe no bede ho ko adubo wa abani mu a abamra kyerɛ sɛ ubetimi akodam na yebesa atwa sika bi
ato hɔ ma watua either sɛ yɛbɛbɔ ka anaasɛ yɛde wobɛkɔ akɔtwere aban kokum. 5. Also, the provision of the Head of Family Accountability Act 1985 PNDC Law 114 applied to this act with the necessary modification. Or say, Sir Act 2020 Act 1036 a yeso jabaya ne efrene PNDC. Emra bi a ode by 1985 and efrene Head of Family Accountability Law. Sir Land Act we no abeshim kena. Number 6. Also, despite subsection 5, a person shall not bring an action under section 2 of the Head of Family Accountability Act 1985 PNDC Law 114 against the occupant of a stool or scheme or against a tendana unless that person or say nanso so no okwabrani bia ni ho a obetim ede tendana ohene anasa bupseponi akokot na obeyusu ne court a ode koye no ne court dubo no ebegina PNDC Law 114 anase Land Act we Jesus sa kwabrano no has first exhausted the established customary procedure for making the occupant of the stool or the scheme or the tendana to render accounts or maintain records of the stool, scheme or clan lands where a procedure exists. Therefore, I repeat, or say, number 6, despite subsection 5, a person shall not bring an action under section 2 of the Head of Family Accountability Act 1985 PNDC Law 114 against the occupant of a stool or scheme or against a tendana unless that person has first exhausted the established customary procedure for making the occupant of the stool or the scheme or the tendana to render account or maintain records of the stool, scheme, or clan lands where a procedure exists. Ode, ewom se mmara no makwan se ohina busuaponi anase tendana ohwe asase no so de ama wadehye enti brano no ese ubu nkonta kire won nanso so no esai tia mmara se obi oye busuani a ohene anase busuaponi ohwe asase so de ama no ansa na obetuma tabri ohene ede na kogina emra no se omu nkonta no giste na amamre kwanso a abusuapani anaso ohene ana obi a oditumi a oda asase ano no gise amamre kwan no a esese ofaso ebu nkonta no saa hene no anasa abusuapani no wamfa saa amamre kwan no so na se wamfa saa amamre kwan no so dia utim tabri no ede no kokot say na act no tie. Now the act no it make a provision for amamre ni amekenka yi atiefo motie it make a provision for amamre enti no act no enyi amamre ensi nchen enti senia otumfo kan yi se ebia babifo senia beye ne santi ena emra no ka na santiman mu de na nanum ebu nkonta no kwabrani bia onam abonten so ontumi nyeden ontumi emfre na nanum se omu nkonta na busuapani se omu nkonta act no already no waka se tribe bia wo na mamre kwanso a obi a oditumi wo tribe no
obi a odi tumi wɔ abusuanum obi a odi tumi ɛwɔ kronum ɔno ɛfa so ebu nkonta ɛkyerɛ na manfo tribe bia wɔ ne deɛ enti mmara wei na ɛbaeɛ no amma sɛ tribe bi nti ɛna yɛde ba ɛba sɛ ɛyɛ ɔman no nti ɛna yɛde ba enti na otumfo asɛm a ɔka ya yɛhwɛ no video min na ɛyɛ asefem kakra na mene no ɛnya dwen efisɛ sɛ ɔkɔka sɛ ebi abaabifoɔ a bɛ no bɛ deɛ no bɛ mu nkonta na ɔno minister na wahu a anasa aba na hu a ɔde saa mmara wei ɛba na kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ asefem ɛyɛ ade a saa kasa no ɛbɛma dɔm no adwen a yɛbɛ sɛ na otumfoɔ ɔman na yɛtim no ne mmara ne namammerɛ no ɛso kyɛ ɔman no mmara na wei ɛyɛ question amanfoɔ bebisa ɛno na abie kwan ama nnɛ afoforo kora tobɔ ne mtuo sɛ sɛbio kafra kyɛ otumfoɔ yɛ arrogant anaasɛ ɔyɛ ahantan no so enti deɛ mɛsɛ ne sɛ ɔman bia tribal state bia wɔ Ghana ɛwɔ namammerɛ nanso mmara a yɛpompam no yɛmpompam mmara no sɛ ɛmmɛgu amammerɛ no saa land act yɛ a mekan yi wa make provision for customary procedure yɛfa so hold the head of family and chief accountable within the family setting nampo kan kwa di mu kura ɔse wobɛtumi ayɛ saa no gye sɛ now so oyɛ dehye wobɛtumi a hold the family no and our family head no accountable no yise bia na ɔno wani mmara no so na okan kwa ɔse is qualified under the relevant customary law to bring an action against the occupant or is a subject of the stew or skin or a member of the clan of which the chief or tendana or clan head is the administrator of the stew or skin land and has been granted leave by a court upon proof that the person qualified to institute an action failed to take action within 30 days after being informed of the need to take action. Near all can say, na impokrano ebeba se obi kwabrani bi bet teki obi ede ohini bi tendana na se abusuapani no ebegyina emrano no na saa nipa no ofata amamre mane kwan se ono ode saa ohe tendana anase abusuapani ekogina emrano na osan kan si no a ono o kire se na ebekwa akoba saa no na okra no ne opese akwabrane anase obi owa abusua no ma opese ode ohene kokot no na bibi adine ho adanse se ofata oye dehye ewo abusua no ma obetim ede ohene no akokot na adanse die bi nso akoba se ohene no abusuapani ana setindana no waye asobratie se omfa mamre ne amane kwan so emu nkonta enkyere na dekyie saa kobade a obi a ono pese ode ohene tindana na abusuapani nkokot no esese onyinya saa dansidie no nyina wa mamre kwan so ansa na waye den onyatumi ede ohene akugina emrana no etino emra ya eba yi sa land act a make provision for amamre tribe bia won amamre asante won amamre dagumba won amamre gonjafo e won amamre obia won amamre a efa nsase ho
entino ose ubetuma holdu abusuapani tendana or a chief accountable eye amamre kwanso ye wo customary procedure ofa customary procedure no so o exhausto customary procedure no so na se ohene no ya so brate a ena udikan ede no ekogina mra no na si ne emra no etie dia ene na otumfo asem a oka se ebi ababifo de enti ena emra bi eba no a na chese enya de a eto asohu anase sa kasa no eye kasa bi a obiti a na dwen beye de se na sabio Ghana man na yetim no kamia yese otumfo osoche oman no ana amanfo ti bebo base na no otumfo obebie kwan ma ibinum aka kasa bi a sabio kafache wanhwa no ba nyan kasatia nanso enye safo no na enye betrimpo se bebenya otumfo ekasatia now yebesa akenkan emra amamra eda akamfo anase abibifo yensase eho na yebeka sa amamra na afi Kwame Gyekye watwere book bi ose African Cultural Values, an Introduction, written by Kwame Gyekye. Na ye kenkan afi page 96. Ose, it is true, however, that land, a fundamental property of African societies, is communally owned. The chief or the head of the lineage or clan is the custodian of the land. His position is that of a trustee holding the land for the clan or the whole community, that is village or town. He is invested with the power to manage and administer the communal property, but he is under an obligation to do so in the interest of members of the community or the lineage or the clan, or all of whom also have charter or right to claim ownership of the land itself. Ni o kan say oba bibifo anasa kanfo ya mamre mu a ohene anasa busuapani o da asase ano a o hwe asase no so ema wadehye. Asase no is vested in you na wo ye custodian no chese wo hwe so na wo manage ade no ede ama wadehye. Na wadehye no so be wo right to claim ownership. Abusua no da ho abusua ma no be wo right to claim ownership. Enunti ena abusua sase kura sase no uroma wo be hwe individuals na be wo abusua num no na obia wo babia odo eyeden edidi ne Kwame Gyekye okano. Also, traditional conceptions distinguish between a subject's right to the use of the land and the community's or the clan's absolute ownership of it. Public policy involving the allocation of land to families and individuals seems to have been liberal. Under the trusteeship conception of land ownership, every adult in the community is able to get a portion of the land to work on. Niawachire say, under the trusteeship conception of land, na se tire ni say, esan se ohene abusuapani anasa tindana ohwe asase no so ama wadi hye no nti no. Adihye hye ohwe asase no so ede ama won no. Be wo ho kwan se benya babia bebedo adidi ewo asase no eso. Ne Kwame Gyekye okano no. Now, mumiyahwe ne yenua Professor the late Professor Kofi Abrefa Bosia ono so oka efa akanfo anasa asantefo
ye land management ho na san kenkansem ibenya free the position of the chief in the modern political system of Ashanti. Buzia no twerɛ ye kenkan free page 44. The custodianship of the chief entails certain rights and responsibilities. The chief was responsible for the defense of the land at law or by arms. He had also certain defined rights which were coexistent with the rights of lineages and individuals in his division. Or say, Ohene anasa abusuapani no owa asodie soronko efa asasesem ho e wa santiman mu efise eyono nasodie se obo asase no ho ban e wo court so bi ka se obetweman so age asase no afra abusua no nsemu a eye abusuapani anasa ohene no ne okokot no yeden okopre agency no aida so de mrakwan wo court anase ode teteno a na ye twetuo no ode akodie ebebo ne nsase eho ban na we nyina no na ne right no ni tumi a owo so obonsase ho ban no eni tumi a na de hia abewo abusuanum no bewo se asase no eyebedie no sa tumi mienu no emmoabira ni nyina tumi ebako. Or say, but over the same land his people had right of usufruct. Any piece of land to which no lineage has the claim of usufruct came directly under the chief in his official capacity. Let me repeat that portion once again. Or say, but over the same land, his people had rights of usufruct. Usufruct, no say, asasino, or hineno, wo, sheso de ama, what is here, or ye custodian. What is here also were the rights of usufruct. The rights of usufruct, no, ochirema. Nincheche mutieti say ye ha, adoni ya dontino. Dodo no kwedmom tire beka say beno be wo right say asase no ohene amasa busuapani o hweso ama beno beso be right be wo asase no mu ne say bedosu didi nti abusuapani amasa ohene o koton asase ese etese na wuyi wade hye no ana waduane nti etesade a na asase na wo koton no adodedi a ebefiri asase no mu aba no esese wade hye no o ma bebe percentage anase ne edi wo mo no ese ode mabe se ebeyo na beso bani enkoye be yayaya sa ena the late Professor Buzia Oka ewo ni buku emu enti odofo uhwe asema ana utie ne asema Professor Kwame Jechi Oka ye ena Professor Buzia Oka ye efa akanfo ne asantefo kwana ahemfo anasa abusua na anofo abusua panim efo efa so ehwe asase so edema badehia ene ne wo land act mu efa trudu ne wo land act mu no o kire se abusua no ohwe so ohene abusua panim abusua na ano o da asase ano a ohwe so edi ama wadehie na wo hwe so ama wadehie dia na brano no esese ubu nkonta edi kire ho Professor Buzia kan Kwame Jechi so aka obi a oye hwesofo obi a no eye wasade se ubu nkonta e kire wonu a oye den o hwe ajapade no so edi ama wo enti se ne emraba na mra no ne ya okania
Land Act 1036 ya na enye act bi a etietia obia na mamre so yewo customary procedure ohene faso render account and answer yes oye accountable to the subject emrano Land Act no enkotwam na se enkotwam de a na nkenkan sem a mekenkan fi nimdefo mienu ho eno so ehyem kana de a na ene asema otumfo eka yi no se baabifo aya ma o mahuntima ebia om de samra eba na santemamu de nyesa na etia onse kasa bisa no efri ohempon ti se otumfo a ukitadom wano na eba na ebe matemamufo anaganafo etim aye ben na se na otumfo peso chese ono wa build in a country ewo oman no mu ana we ye mra oman no ahye ekova ohini bia de ekova busua bia na entwa amamre anase ohini bia amamre emra mekenkan yi de ohini yi customary procedure wa mention o say customary procedure obi ana busuani betim de ohina gina court ana busuapani nkura no na customary procedure mamre kwanso eso faso bu nkonta no abusuapani anase ohene waya so bratie sano kai ena tribe bia so won customary procedure sene amrano kan enti tribe no anye specific mrano anye specific say tribe we be customary procedure na ba mamre ene SSA officer waye ne open say tribe bia o customary procedure nti sa na tie dia na ye na otufo o comment yiwe a o pass yiwe ebe sa na manema bi ete sa no ebe bi kwan ama amanfo agyan kasatia ko land yi de ba e waka ahema su de waka ahema su de ya e kan yi enyiwa mamra no mfiri ho efise House of Chiefs no de enya mamra ne I establish a House of Chiefs o ewom se be kwa be dibensema be fa mamra no ne kro ba but eno ye ahemfunukuo anye amamre ne be ko kire ne ho House of Chiefs be di asem ewo ho a be de mra ne be di asem ewo House of Chiefs te se ne a ohini bia tim ko gina court na ye de mra eni di asem ewo court pepepe no sana House of Chiefs etie enti House of Chiefs no ahema kobia eno enkotwam eno de eyo man no na ate eye statutory institutions and otumfo te ase no Regional House of Chiefs statutory institutions and otumfo te ase no na ye statutory na ne ho akohia se esese ahema kobi na be kire badwen a eno nkotwam se o amamre kwanso no se ohema no bafia na se moye mamamre foforo bi na eho no esese omuana no a eno onko kasa ho na mmom no ne aban na te a eye feku a yate ama ahemfo ene ahemafo no de yebe ma be kwan se obi ankasa no nkire na dwen se ebeyo na oman no ebetumpon enti ohini bi uti baabi otitokrom baabi na wo wamamre no se kire se ohema ankasa House of Chiefs no de enye sa amamre ne na de ko ohema no free House of Chiefs meeting no bafie na one no tifia eho na obeka se meme yo ohina me ye kan bi ankan bi enti ohema be kasa esese omu awam sa ena de no te enti adofo anamo frefre me emra bi ba ebe se ya amamre ene ne kro ne ba no emra bia ni ho a ebe se obi amamre na akamfo ena usually no yeta atwet protest no se na mdi kankan ye no PNDC law 111 eba akamfo yetwe protest Land Act ibaye
otumfo watwe protest ehemafo de bai otumfo watwe protest ekoba besa no a otumfo ne amanfo bekan se ebia na oye arrogant na ebema nkrofo kra anya okasatia wo bereko a tumi a ekitawo ne doma eduachi no ene se ne wiase nyina esi nimu no ene kwanse kasa bi a emu eduru saa no epiwa no na ema nkrofo enya adwim se no tumfo pese o chese o ma no ye ne dia na ema amanfo enya okasatia orofo subscribe na share nama atiefo nyina entie kasebo ibi ene eye musomfo historian Dr. Kudrajimai ena sabri magia kunwei na mede kasebo no aba wiye memo bibia afrinshia pa na afri 2026 edeye ni ma ye besi mi so no mesre nyame nshira e magana fo nyina enkankara African History and Heritage TV atiefo ne ahwefo nyina seriam di kankan ye no ye bota ne se ye bekyerkyere enye ye bota ne se ye begu obi animase medamase memamo emoniti adehye